Yeah, what is written is already written. Ane, the yatro no ni yatro dada. Enya mamre ni amane obi no betimi atena se. Se wo sesa mamre ene amane da ensi na ensi soso. Hwe ena na brekum hima ho na mo piafo na ame ya hena otoso mienu na mo piafo won kwaso waye batan kakraka kokoroko a ye tena se enum no fo anofa adwene waye obatan a enipa dom ne nipa chim ebeje wonase didie emaseda eka wo mo waye batan a ensira ne ahunyade de hanyame ya chew kwa nyansa ne nimde de nyame de ya chew kwa kasa ye kasa ama ye manfo akomato yem nyame de ache woka eti sa hene ohima we ka kire wo se wo ya santini na santia mamre no ye de mamre ne amane na tekire ye man amamre ne amane ne kutaman no nte no politics no politician bi no betimi atena se wo de ahini na se wo de amamre ebeba fom da eno na breku hima am yate ase abusia na no breku hima kasai han the kasa wo kasai na it was game wakasaka kire wo mu se mude mu na mu se se mat mu na mu se mo se hene muntra mu social media na mu se hene social media ye ni hene wo ho social media ye ni hene wo ho na wono de wo se ni hene wi he wo se wonti ase no wo be mate se wono am ya hene a otoso mienu a na wo fo mo hene se wo de na ba brekum traditional council ana wo de na ba brekum ahemfie ana wo de na kotene ba bi se mi si ne hene ama na hwe na social media de wode ye ni hene wo ho ema ye boye na na hema so je woman kino wa silence grofo mami we na timi mani panom se wa bontene mami we pa na ma ohene na we firi ho se wa ye ohene no wa ka ne mani kwa ye sa mami we ya on blokom hema ye under action woman ne action na no dren etiye ye na ye proud to have that great king great queen great kingdom bia blokom edom ho abebona ama mamra ne amane show bloko hima show woman waka na waka na busuya waka wi a na efe akono bese mami we wa hu obi no betimi atoto na se obi no betimi aka se wonim hwe no otwe na se anaso obi no betimi pakokko bi etimi kwotene babi nka se mami we ye di nani ana ye ka se bi chama na ha ne da bese de hia wa hu ya wo de hia hu eje kukuruku ene de kutawo wono wonim se ne nananom na akyekyere de kro ne de ama ne se kufu ena wo hwe so eti de ode nananom obeka bia no ye nsa ne nananom a obaje so mo mpana ko mayina tatwede se so hwe ne ho fe hwe ne ho fa ye ene kyese ne ho ne entomafira wa kyere sampa asante kade ne bi no amamra ne amane de okuta no kwa mama who say yes what your red definition of royal ya kaso bi ye de hyekan a woni mama mra wo kwaje ne kura ye breku mahema menu mienu nya de dan se he wo bi ye bo no mo piafo wo bi ye bo no woman ken ese samna no fofra ya de amma breku hema kura ye woman ken woman wo be ko bia ne di agent na ha ba bia se mama we eye wo hema wo kukuduru a wo tini si ho eje ne kuro esi ho emma breku mfo akoma etom yem ene sa mama ya na won mabusua na ye be kasam kakra bia fo mama we hwe breku hema wo ho me ya proud say bo ye me mama yes me ya proud say ye me mama breku hema ape homage e dia mani wasante hena asante hema ye gi no na se ndi asante hema bai wani tu asante hema akoma de ya che ane ye twese benya ye maame overall ni nyina ye maame no aba na nanu no bai na breku hema enne ne sub queen mothers ahane na dia komahia ne ba no breku hema ne sub queen mothers one ne hema nketwa kontre hema jase hema benkum hema nifa hena chidom hema hwa hema emumobinka omunyina edie ne die akwakoma ye maame asante hema ye yi no na me de me fa ne se ohwe ne hemafo na twa ne ho chia wo ne koye na busua efe na broko hema ka se me wo se yesu nya maame a se se yesu ye benom ne nofo ano na yadu what ase yesu yadu se wo maame eno ne asante hema waba eto so wo mu nyina nti wo wonte ase ne konte he de afi obewu no mu na hwe no wu ye nkode ko he kakra bi na da mani ajepa se ne yesu ye nya maame a ye benom ne nofo ano nti ofre ya no po ofre ya nwumru wan frɛ mpo aye beba na ya bɛkyia no ya hwɛ sɛ ne ho sitie nim sɛ nyame bɛbɔ ne ho ban de mfie bebere aka ne ho sɛ ne da bia yɛ ba yesu yɛbɛtuma ba ne nkyɛn
That woman, then you say my man. Mira, that woman, Kenya say, I have Kenya say, number 1, my man. Mira, that woman, my man. As I teach him. Mira, wadao madanse mai hema. Adanse. Mira, wadao ma asante achimbogu. Asante achimbogu. Miro adauma adakenya mahema. Miro adauma esubua mahema. Wapiafo asante so asante yoman asante emutene so wonni mama mreni mama ne a wontena sem ma wo bi mfa ne nsem emetwetwu wontena sem wo bi me kansem a enim emfa nhyew wontena se emma wonkotena se ko kansem ko gigi sika me kansem emegu mama mreni mama ne ho fe da nipa abreko hima no omko yeso hu and the sub queen mothers yahane chidom hima ka ho kontre hima ya gina tum amamani amane kwaso abosase sena se hima waka ho ene hima bebre de na chi a omone no ekoye no eti no ne ye ka cho sana na hima obi no obetimi age no ese obetimi atena sese me eti sa konte hini amana wo ye na busua aya ademudie ena wakwaje na over no eye sika ena wakwaje na ehurehura no eye nsem bia enipa bia hye no bo so maka de a kire no enti na oye ye no ho sa na me no kasa ka kire sena se hemfo ahema omoye mienu ayi kontre hene no asine hema wana deto ena de ade hye no so agina tum se wo ye hema a wo ye sena se hema wo ye kontre ede mabrekum twade hye kanso ye maame ameya ne kontre hema no wono so na nura na wone ye maame ameya hene brekum hema enna manhye fikesie mu a aja omko sra omunyina maame no makoje ne nsem anhira no wo ka sa maame we kontre hema we ene ye de ne be kire ya ye maame hema ka sa wo me de obedi machi na me de wakomanhia ne kosua mamre ne amane a ye didi akonya ye kasa mamre ne amane dia nye nipa so ema hini nya wo fe nye nipa so ema wotim nya wo de se wo yotumfo ema hene anasa mahema de eno ane manhye fikesie mu eto obodo mu nyina be kwa na bi mu ntiase ene se wo hu bese na hema obekuso silence nkrofo a obekuso ma nkrofo da wia kete wa bra wo mu ninkum san nkrofo we ya ombemma nipa bi ada obi eni wo ukoblekum youth ya ready ye hia wo hene nyame adom ya nye wo hene no injunction and no bro house of chief bia no house of chief no bro house of chief bia ntimi me kan kire ye maame se hima na wo ye hene na wo ye no preda ana won tiase e ma ne nya ensida ensi on de so ate de ne ye no ensi ye makwan emma wo bi mfa ye maame ya ne munyafu dabi yanti asesa ada na ensi susu we are looking forward to say maame nhira na nemunyam no asantemade aka no ebegu na chisa ensi sabro ha so chi betena se de omo ye sampa de ye be kan ye be ko bi ma de hesam
Obi ma de ensi abusia monka makoma ntum yam na brekum de hene ye be gazette no within this month ya ye na do ma hene e de CD form ne niam ka be ko akọ gazette injunction bia na hwe so wo ye de hye na so jihudi se hemanu no be kese akunya to nipa miensa na epre ye yi baako ne de nkasa ayo na ye de na wonko awo de na different press conference so wo jihudi se wo tuatua niam bia mankrofo bi eti de brekum hema ye no wasisi ana se wo tuatua niam bi e de mankrofo bi o ma assurance se chinchina chetetete ye be mo wo de hene eti eno ne da wotirim na ye wo se wo hema beyi hwe na hima wonim ntie o wonim na mamre ne na mane kwonte hene no wode akunya ne beto ho wono ka so wode akunya na to ho a wote ne ba bi dada brekum hene ne hima omudu omo hene se brekum yanya ahene a ebi mada yanya ahene a eso na ekro brekum koso na hia ye brekum na monto na hia ye de tie suatefo nyina eko suatrema traditional council eko nyina ye mpuntu o se kuro wa hene mu a mpuntu o ka akiri enema bi wo ha mu nya bi sa na tie ena brekum hina ya yini obi no betime season se onko bro house of chief ya se bro hemfu hia ya ma ne nko bi ensi abusuya mesi ensi omo beka na omo kokom ewo mu kurom omo toatoa ewo mu enkosoa na ensi they said they are looking forward so be aba hobby when I was so your house of chief would why president would na wonni over 2 me will be aso sina na sama jafra ayire nkofo tuntwan I'm a court to my gazette and he some mamre money any nyina na nkofo be fa so de akọ eto obi no betime sisi brekum hema ana se brekum hene se wo mane nkọ ha ana ne hene na wayi ne anyini ntum wo se wo ye be ma ai me mama me ya hene se me kan tro se wo se wo ye be ma na kronto akrompa na se wo ji hudi se wo na wo yo hene wase hene a social media ye nsi hene wo ho social media ye ni hene wo ho wo ji hudi se wase wo hene akọ na kwase wo hene no de brekum die eye ne nanan na chichiri kuro no ene woda no se woman kena wo ye ne hene etu de ba na wo de si a be si afi o be silence wo mu nyina wo mu no mo keke mo tiete mo brekum no hemfu bebrebe no ya kre wo mu nyina gbe be si hemfu foforo ho na me hu se mre bi bai ye nuanu mu begina social media sai brekum ye dua na akunya ye be sie dia na hene ne se mpato ya si mo de mu nim de brekum hema wotime ye woye silence mafia asante kadie ne bi no omutu so mu wuro wonkasa oteki action ba ko a na wani so na brew eti brekum hema de abusua asem no kasa ne de bode ne hemfo ne na hema yim nyina se omu sum ye wura na ase tutu bi ko omu nim se ho ena omu te ho no mu fire se omu na ma omu ni monyam enne omu didi akunya no eti se de konte hini bewu je hwanhwa bewu chi hwanhwa ya omu keka omu ho de omu nyina betimi ewu na brekum hema eto aye busu aye 2 days ya busu ya enanda na wo shema no so video no wa shama mensa nyina ahwebi wo ya kokoma se hya no acha wa dwasundwe enya bote ko because 2 days video ya kasa hensam hu komode a wutimi nyimi mfiri bitimufo etimi de bia mekasa amse mo pia woni hwe ka comment section kwa so hima mo ne kasa wati ase ya adwuma ama santema na wiasema nyina ya hensam Argentina ha ya hensam bi mususo jagumu no ya beka na ya bro na nyina kasa papa ya de se brekum de ya de akira na brekum upo ya nya hene ama ya hene no so ya hima agina tum asantema agina tum wasai he wa ya hena ya tele su bidda ti do be ya bia na akọ no akwa wati ase anakwa na akọ ya kofi bi no anom wa abonte se na nkofo no msa wa abonte no so video no wi an wa share no ache wadwo comment section e wasumdwe ene abotere kwa se yo de she baba bi no fo nya mabru hima mai mam ga cha mai ho fefe asante ma de she bro for de she na ndime na na meji wakodi am to so mi ensam ka so se ledia ini sabote ke wasarbo school junction before so bedo winim somebody no ledia bohobaga ya ledia niama efe na ye papa so so upatade papa ko ba bi dia ye ledia ini sabote wodrop ma ye dada upe bi afre mama na ye ma ye ledia ini sabote ukoya wedding upatale papa suit mema no 2 pieces mema selfes papa shade ye ledia Inisa boutique. The near money de no bosso at the phone book. We said Lydia Inisa boutique at their hair. What him say yes, 1 10 years, we a guy, winning WhatsApp, a Lydia Inisa boutique. Quote social media no for no baby, social media platform baby.
TikTok, Facebook, Instagram, moye online shopping no ha. Le dia ni se boutique e ho. Koi, no do dia be bro fi bodo boko ehun emmasem. Le dia ni se boutique na wo se nyam bo pani nyina eho na ye ton. Ko na kwajo de na ohun fefe. Me no be se da bia e wo 2 days TV so. Subscribe na wa se na wa chew. Akwa pia